ewiase de suro ni papa na nipa ne bi cobra na sesi aso de mitimi se transformation bi akoye mame Agradaa abrabo ma brofu in fact ogina so dem eka no touch me nkasa abrofo no because ukoti a wankasa obejeje ma me koka bia na se ne mame Agradaa kan mentimi anko kan senti wa ukoti brofu asesi a esie made moja foforo wura ye mame mo digu abonten a brofo no ano ya na emu so owem mame Agradaa se nipa ne bi cobra ne nyina ne se asofo ni bi wo ha asofo ni bi wo ha onu omo ye fire in case omunya problem ya so omunya court case a ono mame Agradaa to me sane na bosuom eyi sika do so po na odi asolve problem no se ye court ase jail ni ejeliwa no wakotua fan no wakotua sika no na che se jail na abeko se 2 years na abeko akodio na wakotua sika na che se watwitwa ju che se yonko ye no eno ano no na so ono se afi etwam ono so benya eye court case ni okodem kakra ne ade no so far ode ne sa sha ase okosan no eyi no enne se wonim so ne asia ma wale na ye nkrofo ye se ye asofo ni bi ye so mo nkasa peja na bio eno ma ko twikrata ana so ma ko court wo se mame Agradaa case bi a wo court no enne omo yi omo nse friase a aye mame Agradaa ya papa ogina so dem etu ni members for me so ye ko tie brofo ni bi wo Evangelist Mama Party ho emra sisia eye na busua obi townfo eye ni twetwo munto adamfo obi townfo eye obi a wo so ni mu e ma ni pejai na no abra me yare ya me free hospital by okay na me ne sofo obi case wo police station na me nkwala mienu a wo mu ko gina machi e sign ne ma me ba ko ye jeli no for 2 years and na me so na me yi ni Kristo fa me so eyi ni pie ni pa mienu no a omoko sign just signature e ma me go police headquarters no omasam na make okay na ada ye me free hospital no the next day ni ye jail no and na me kunu abe ka kire ne oko court hobi na wo say ye tua 75 million ma no say na be ya onko 2 years in prison yes abusia me kunu ba na me say ye say ka dan ye ho ye 10,000 ti yimu 5,000 efa ko tua and na daddy say that be tua ma no e wonya ni freedom amen yes tie na ye tua 75 million no ma ni pa no na ni freedom e ba afie and na me ne wo kasa yi me police station case amene sofo bi nyaaye na ono ko sign bail ma me no because of my walienti and na wo mo se wo mu koyi wo mo nsa na me mo mu nkodam sanya urade o te ye mu a ka wonya papa biem esanete eya da ye nipa bi adwen se kam fie fa che nipa ansa na nipa hu se why your mo papa esanete cha ye wo nipa bi na wudi na chi a o ma wo ka dabi o ma wo sika dabi o ma wo fie dabi and so the whole connections aboa ama ne wasi wo fie aboa yes ama ne what oka oh yes aboa ama ne wo ye nipa e wo wabusu esanete but because of my marriage so urade yi ku papa be my papa our dummy or dream yes now what dummy all the pretenders in your life yes God will expose them amen e wo yesu di more sha one of the social media dey attempt there no say they don't like you and your bloggers bebre isi omo ha befa ba ye wonua bi adamfo bi kunini na didi yes you trusted them more than yourself but sankrofo no omo na ye obronzam esanete I am saying it in authority and so omo no omo ye obronzam oh yes e se wo monumu a na omo kai oh yes se omo di wi a na ye wura firi esanse ye nim se be ma wa ba mabra bomu no onimo nwoma onimo se nyine chasai Bonsama samono it is a yafa way samis bia na wale na ntime wu a na gina na urade hira so a then they will attack you na ka obi a wono ya jeli no 2 weeks ni na wo watua ne hu sika ma na pie na ka ono assign just bail e wo police station
Obefra police for say obeyi ni nsa free. Awurade betua nipa bi. Yes, dimo. Said your munyuma tie. Awurade betua watamfo ka. Awurade betua watamfo ka. Awurade betua watamfo ka. Awurade betua watamfo ka. Because mahie awurade. Na wakyerɛ me de ye. Sanity. Ene de enye. Oh yes. Dis me de awurade ahyɛde so a. Anything I ask from God, God will do it for me. Oh yes. So don't try me. Awurade a wote ye mu a. Enka ye di apepa. Wan ye boni din kyɛ me. Obi ani ho. Wan ye di natam kyɛ me. Obi ani ho. Wan ye criticize no kyɛ me. Obi ani ho. The whole world. Yes. Eyewa. And so the more you are criticizing about me, Jesus. na Yesu a ɔte me mu no. Yes. Na hoho kronkron a ɔte me mu no. Yes. Na ɔyɛ me kɛseɛ. Oh yes. Na ɔhyira me. Oh yes. Na sɔle ne nyi. Yes. Na hyare yɛ kɛseɛ. Oh yes. Wɔse ne abɔte yɛ mu no. Ɔso. Woman power. But anyone who shall gather together, Jesus. let it not say, God bless you. against your life, they shall fall. Fall. Woman be shias. Oh yes. Woman ni mo be guase. Oh yes. Everybody be power mo to form. Yes, Lord. Everybody be power mo ho to man. Oh yes. Everybody be mo dinku buo. They shall fall. Amen. Awesome. Emma Asamono. Onipa bi a wɔpɛ wɔ fiase. Jesus. Awurade ma ne di kan wɔ hɔ. Oh yes, anymore. Onipa bi a wɔpɛ wɔ abayama ne. Yes. Awurade ma ne di kan wɔ Oh hɔ. yes, anymore. Onipa bi a wɔpɛ wɔ waliguo. Jesus. Awurade ma ne nso bi Oh nhwɛ. yes, anymore. Awurade ma ne nso bi Oh nhwɛ. yes, anymore. Pɛgya wo nsa saa. Please be a sakayabaya. Sɔre gyina wo nan so. Let's see a palima. Pɛgya wo nsa kɔ so. Jesus. Ayayayayaya. Leka sisiaba. Let's be a siabaya. Let's be a kayaba. Wonipa biara Yes. a ɔmpɛ wo kan kɔ no. Awurade ma ne nsa yi n'akyi. Oh yes, anymore. Say Ɛnnɛ kɔsie. yes, Lord. I stand here as a woman of God. And so you are. Ɛpono biara abie wɔ w'akyi no. Prophesy. Awurade ka ntom. Say Na wɔmmie w'anim pono. oh yes, anymore. Na wɔmmie w'anim In pono. the name of Na Jesus. wɔmmie w'anim pono. Now. Na wɔmmie w'anim pono. Now. Ɛwɔ Jesus Oh Christ. yes, anymore. Nhyira biara a ɛyɛ wo dea. Please be a ba. Animuonyam biara a ɛyɛ wo dea. He can see a sabaya. Nkonim bi a ɛyɛ wo dea. Lisa Baribia, Ibiaka. Awurade de asi w'anim. Jesus. A Satan fa w'akyi. Jesus. Eya Queen Vausti Foundation for na esoma se odofo afi ni nyina Mr. Wacha ade ana na wo che nso ekohifa Mr. Wacha bebre wa yade bebre na nso ye fa kakra nkoma ehisia ne nyanka mobrofo ayi omo aye ni kunu sabi wo mu kunu mu abu agam abrabo no bo na se be ma ka ho pa menua eya o se be ma kwa ho kura na enye yize na imagine say wo bobra na wo kura na se wo yire bi afi mu nkwala ne hwem ni ade na e de papa Mr. Obeka Queen Vausti Foundation na yenhwe sa enkrofo afi ko na wiye from 0543029855 now ni omundi nkomo makra